Right, I was in for me chachi obia e ma ho akwaba e de baba Grace TV GH so me gidi se twedi ampo nyankopa dom abusua obia ho ye se de bia meka ni die abusua obeka ye ho a na wa subscribe to the channel na fe wa share ama foforo so enya bia hwem ni se obe enti nyame sure na onye wo so akoma so ade emfama yegusu edi areho that Lumba Charles kodwofosu se chireni ba ahun fidua ya wo nyame dia ya na abusua ina enim se ebeto odwa se nyankopon twedi ampo ya adom 13 December bronya bosom ya yebi wura mu ne de to so dum yensa na that Lumba ye bekoso wo Kumase Asante mantem a baba yara agoprama so ɛhɔ na ye ne bekoso ma yi na enim se brand sem ne beto dwa na enche kra na wo twetwem papa hye ya sese abusua yonko anesa ɔde nsem beto dwa se maame akoso abrempoma and that Lumba abusuafo wɔn a ɛbɛn that Lumba pa ne immediate family se ɛye no ma so 13 December nti onka ma mansan nyina ente Emma papa she cry chem say yi ne de beba so age say afia ebesim no boso me miensa no mu na abusua ye a osu say omo ben that Lumba no beti ase ama eye na abaso ma ye wi refi say ese bi na wotwe wi ya na afo ni betuto odwa na nyina ye that Lumba na ye hu kaibo ene wire billboard won kan ni Kumase ye che say 13 December ya eye no baso abusua ase we kan de na we so kan de ye nka bi nhye mputupuru ya en so abato ani say Füneral eye poster for Babontin that Lumba na ye hon krata ababontin a de hye no March 2026 na se sabio eye no a Abusuapanin go feel so ne won ya company fu aka a shed that 13 December na wo mo ya billboard si mountain so no that Lumba na immediate family abusua ben na pa na se there bi eye ni baso sa abre no a enye yi na wo de eye no baso age se March ama wo de new announcement ababontin se yemfa to dwa Emma man saying na ntibi abusua enya asem keto nti onim yen sebre kra no yen hwe eda no a sabre that Lumba na immediate family ahye so the be that Lumba yi na mum enye 13 December no yen fa nto afidie ni so ni nyina yen hwem ni yen hye ya omo kire se omo de agu akwam se be that Lumba yi na beba so na fa bu taye kra ni de nti a omo ka san asem na enya asem keto akra nti wo de yen fa nto so na fa yen to yebo ase na yen nyina mu nkomo na bibia enwie abusua enti new funeral date a omo e de abeto dwa no flyers ni bi na down for ni so a sebi kete to gi na ni mtu hwa ani wa chem celebration of the gift of life ne se edi na ye kabum na enko atwedi ampo nyankopon de dom that Lumba no sebi gi na ya kabum ye de adanyame ase ahye nyankopon de ani muhnyam ena wo chem se Mr. Charles kodwofosu that Lumba din no na ewo honom ya wa chem that Lumba ye wona afia pem ahankono ediusia enan 1964 ena wo yi nyame dia wa fimpim mienu ene aduonu num nti kakra bi na nka that Lumba wonya mfinhia no aduosia baako ka be se bosome mienu na nka wonya 61 years nti wonya 60 years 10 months and so what as far as so nti this year 13 December na dia o mabato agu krata ya beto dwa ide bi so no e that Lumba na immediate family abusuya ben that Lumba pa no omo chese kwabena uzu kama mansan ina nti bi se ye be state burial e dia mother Lumba so mani na be hia mu e won kran ama ya ye eye e de amada Lumba hye ni munyam enkoden de obeye ye de bo oman Ghana no bekoso nyankopon twedi ampon ya adom a benada 10th March 2026 ewo enkran abusuya tie ni yo state burial na bekoso benada Tuesday 10th March 2026 ewo enkran pomponi mantam no mo na state burial na bekoso afei benada no mu wi a yawada that Lumba sabia ne betompem ewo Kumase Baba Sports Stadium. Yawadano Thursday 12 March 2026. Ewo Baba Yara agopramaso. Ewo Kumase Asante mantem club ya Asante kotoko he mama so na sase so na yawade that Lumba betompem. Afei sa yawada na de tumpem na adofo wonye frɛ chichi ni bench ni pam pem. Wonyina ba cha nya Ghana fo nko a. Ewiase ni panyina ba e behwe kodwofosu ani achi de twato na oni bedin kra wi a. Afei sa yawada no a ye de ne be Kumase paako so. Adishye siye na fe yakopɛ that Lumba crab nti Thursday 12 March 2026 a bride na tompem Baba Yara Sports Stadium awie no obema that Lumba emone so na wo de akɔ paako so adishye siye paako so Royal Cemetery na fe okopɛ ne crab honom na bibia awie ye obɛkaye a enkyere kwan na court ye kɔ na mabunu bi ba ya omo kyerɛ sɛ omo fi paako so na omo asɛm omo kan na ne sɛ omo nya ne ntiye sɛ that Lumba ye nyame dia no Abusuapanin ko fiusu emese sabio na paako so hene nti omo de omo ni abrese chinchini a Abusuapanin ko fiusu omra mese na paako so hene ansa na de akabia enso ato aso nti omo de ahyem se ena so that Lumba ye paako so de hye nti ɛhɔ ena se ye pa ne krabe
paako so ade hye musiye ene pa ne kura bi nti o ma chem se o mo free stadium baba yara o mo de ne be ko paako so o ma kosie no e wo ade hye esiye ansa na yawada no wia okosie ni wia no o de be wo na afa ye Nyankopon ya adom a eye memmen da Saturday 14th March 2026 no sabio wa na yi e wo Kumase baba yara agoprama so enti sie no yawada no wie ne to mpam yawada no e wo baba yara sports stadium na afa kosie no paako so wia bibia nkoso bi me fia dan so bibia nkoso ne ma de achi memmen da e na mesre me kan yi e be koso enso e wo Kumase baba yara sports stadium na honso bibia aye boko said the amamre ni amane tie ansa na abusua ade che kosia da baba yara sports stadium ho na so homo sai hyiamu na waye na sesom e de amachas kodwofosu that the Lumba na fe bibia enso aye boko nti abusua we a new funeral data ababetodwa na ajayensu enya akonya de bi esoma mansan na onso wo hwa ase wa kire se from the immediate family na se krata we abetodwa in free bia said that Lumba the immediate family abusua ya ebe no pa wo mo na aka bomu a wo mo de sakrata ababonte na ka se immediate family a said the nim no maka me atibi se mama akoso abrempoma after that Lumba e ofa mama akoso abrempoma that Lumba nua eba panini after that Lumba ofa ya poku mama jena jamfi no ne chese woni aka mela no ne abusuafo a siso mbe that Lumba pa no e na aka bom de krata we abana yenchem de enti kura abusua wo mo se ye no wo se baso March Abusuanti ye na ebe kai a on se omo di kind krata e ba abonten na anu ya echirem di enti a omo so se ye ne ba so December 13 December ya emwa enti no ntina ma di mu a sabia no ka sei omo san de eye chef fra ba abonten na ba di ja e won 10 time fidi ne so no enti mo de mai ne ba ko ne se that Lumba e ma no omo twere ensohwe me kire ne ma no a e wo akwantu no omo twere ensohwe a enye so reketu akran so hwe mu odin pa na ombehia so ombenya bre e de abo mo asua de yi akotwen so ne din kunim ansa na de akabi ato aso nti de di kan so children abroad are writing critical examinations na say some of the late Mr. Fosu's children who reside in Germany and other countries are preparing for major academic examinations that determine their future educational path na say that Lumba manual wa konto no e bi e wo Germany ene amaya wodo so and so we ho mo twa sabri chese e be kire wo mo adisua wo masua be mo kwa enti hu be hia so mbe boa mo na wa transfer no awie ansa na de akabi ato aso ti na omo say ye ni baso December ya emwa enya no nko a afei ba ko ka no say autopsy and investigations are still ongoing na say enhwemu efa de kum that Lumba ho eni enhwemu bi esefata say busua ye bia no sabre egusu koso omo nya nwie na ye nya nwie ye ne ka se yenkosi that Lumba be dai ena enhwemu na di mu na say yesa ebe ha adwen pa ni na aka ho bi ena mo so say ye no about December ya emwa do say the circumstances surrounding the death of the late Mr. Fosu remain unclear. Multiple conflicting accounts of the events leading to his death have been presented. A comprehensive autopsy and parallel investigations are ongoing in both Ghana and Germany. That's what you accept you that Lumba a basine a kwanya of nam so wu ye de nam so oye nyame dia sabio misremeka de kum no ene de sia potiase na oye nyame dia no obi anim eno mbusemu a penchemu no ase nchemu no enhye dan toss mu papa we ka ase ensisi so tin na aka ho ama sabia am no ka se wo ma hyase ye nhwemu sonkopa ekoso ebi koso wo Ghana memu ha ene bi nso koso wo Germany memu ha ya sabia am no ka se na guso koso ema dokota from penifo ene woni ani nhwemu ye nhwemu fa akwan ya that Lumba nam so ye nyame de ade kum no na sabe ya nhwemu guso koso na enya enwie ye na ko base ye se ye nkosi that Lumba na ye kwa ya na se bai isa se nhwemu enwie te ya na ene ye mu Abusuapanin ene panifo aka ho adaro ma mo ntwen ema nhwemu ni na nkonko wie ema ye se oh that Lumba chas ko jofu kra wei anase wei ene kun no na afide Abusua yi na akoma to me se oh afide hu de kum ye de hye no ti betimi asie no aye yi na chinchina na Abusuapanin na wusu kire se na kofi wusu kire se chinchina ye that Lumba ye 13 December omo twen ho omo ntiase ni na ka ho bi ena ma Abusua ye bend that Lumba the immediate family say omo de omo ka man saying that 13 December no eye no ema so na omo de match from 10th March edikosi 15th March our fie be 2026 na Charles Kodwofosu that Lumba na ye no ebeba so yento aso na fe hwede e ka ho bi mu a omo esan eka and after Abusua Kata no Musa Chibium say attempting to bury him before these investigations conclude is not only irresponsible, it is highly suspicious. Na say
ɛberɛ nhwɛmu nyinaa gu so kɔ so na mpanyinfoɔ nwie yi sɛ nipa bi yɛ sɛ wɔtu anamo bi sɛ wɔbɛsie kɔdwofo so ɛwɔ aberɛ nhwɛmu yi nya nwie yi a na asɛ ɛma no akɔ ha adwen kakra na ɛyɛ ama no akɔyɛ sɛ bi a wɔne a ɛtu saa anamo no adwumadie yɛ sɛ fata na wɔsɛ wɔn di ma biribi awie na wɔn anyɛ wɔn ayɛ adwuma a ɛnyɛ responsible adwuma ɛna wɔn ayɛ ɛnyɛ responsible work na wɔn ayɛ no nti obiara bɛhu no sɛ sɛbi wɔn yɛ saa na wɔn yɛ irresponsible sɛ nhwɛmu kɔ so na wɔn ntwɛn ma yɛnwie hu deɛ kum that lumba na kyinkyin a wɔsɛ bɛkɔ akɔsie no na nyɛ no nko a ɔsan kyerɛ mu sɛ ɔba sɛ nipa bi gyina mu sɛ kyinkyin a yɛnsie that lumba ɛwɔ abira sɛdeɛ krataa yi kyerɛ sɛ nhwɛmu gu so kɔ so wɔ Germany abrotuma mu ɛne Ghana ha ɛfa deɛ kum ne ho ne wuo ho a na sɛ neɛ ɛbɛma obiara sɛbio ɔhwɛ nsɛm yi ate deɛ ɛkɔ so biara sɛ ɛne ada nipa bi ho bɔ ne wuo no mu anante na ɔmpɛ sɛ ɔmkata nneɛma so na yɛnsie na biribiara to ntwa yi anante ma no yɛ a bit suspicious ɛma no yɛ highly suspicious paa ɛfa that lumba ɛwuo no ho na nipa bi a yɛbɛsu sɛ neɛ saa deɛ ɔmo ɛbɛyɛ saa no ɔmo ho bɔ ne mu bi ɔmo nim ho bi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ ama ɛsie that lumba na biribiara to twa na obiara ɛnhu akyire no nti no nso yɛ baako ɛna afei hɔ sɛ ama nyinasoɔ bi baako ɛsɛ fata nti hɔ sɛ ɛyie no ɛba so next year March na mmom ɛnyɛ 13 December a Abusuapanin ɛkan a ɔmo ɛsisi billboard no baako ne sɛ ɔsɛ immediate family abroad must apply for leave na sɛ that lumba na busuafoɔ yɛ wɔ akwantuo mu ɔmo nyinaa wɔ sɛ ɔmo de krataa akɔkɔ srɛ kwan ɛkɔpɛ leave ansa na ɔmo tumi aba Ghana aba abɛyɛ sɛkyerɛni ba kɔdwofo so that lumba na yi ti yɛkyerɛ mu ɔsɛ many direct family members reside abroad and hold essential jobs. Although they are fully committed to returning home to honor their loved one, their employers require reasonable prior notice for leave. Okay, it is practically impossible for them to secure emergency leave in time for a December funeral. I say, say, no crap answer, but you're from the one our quantum, ya, year juma, our quantum, when you're juma, to juma dimu, our quantum. The only attendant say, I almost was your free now, so I come apart, ya, my dreams on beba. Abiyong nua bɛma kɔdwofo so yie na bibia ayɛ krado bibia ayɛ bɔkɔ ɛwɔ Ghana ha deɛ ne nso ne kwan so ho bɛhia yie paa sɛ ansa na ɔmo akɔntu no mu yɛ obi adwuma yi ɔmo kɔ akɔsrɛ kwan sɛ yɛsrɛ yɛ believe ma yɛbrɛ ne yɛmra Ghana mɛyɛ de hyɛ yie na saa bere yi a yɛwɔ November ending na mu ne nam yi na wɔsɛ 13 December yi a ɔmo nsrɛ kwan wɔ akɔntu mu da that lumba yi 13 December ya na ha adwen isan sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo srɛ kwan no a ɔmo bɛhia brɛ kakra ɛde abɔ ɔmo adwuma mu mpanyinfoɔ nkaeɛ na adwuma mpanyinfoɔ nso aboaboa ho sɛ ɛbɛyɛ a bere du na sɛ ɔmo ba Ghana asɛ ɔmo bɛyɛ yie no a adwuma nso ɛntɔkyema na aka sɛ prɛko pɛ ɔmo nso ɔde mmra saa na ɛtɔkyema na ɛha adwen paa ɛnso hɔ ɛna ɔtɔ so biem sɛ kyɛ sɛ wohwɛ saa nsɛm wɔ nyinaa na sɛ ɛntumi nsi sɛ mmerɛ kakra yi bɛyɛ na ɔtwe mmienu ne na kakra aka yi ɔmo mfa nye leave ɛmfiri ɛyɛ akwantuo mu ɛmmerɛ dada no bɛyɛ December ya ɛnyɛ adeɛ ɛbɛtumi asi nti wɔn nyinaa ka ho bi na ɔmo kyerɛ sɛ yie no ɛba so 13 December yi a ɛmmoa ɛbɛha adwen paa nti ne kwan sɛ kwampia so ɛyie no ɛba so ɛno yɛ baako ɛna afei ɔmo sa to so bi ɔmo kyerɛ sɛ international friends and community must have time to attend na sɛ ɛda lumba na yɔnkɔfo ɛwɔ akwantuo mu ɛna afei ɛyɛ sɛbi abusua ɛne amansan yɛ wɔ wiase ama ahodoɔ so ɔmo nyinaa bɛhia brɛ na ɔmo de aboa ɔmo ho aba kɔdwofo so that lumba yie no ɔkyerɛ mu ɔsɛ the late Charles kɔdwofo so spent most of his life in Europe. He built deep friendships, professional relationships, and strong bonds with both Germans and Ghanaians abroad. That's it. That's Lumba or no. Now, bro, about the one what's not going to Europe and my mu. Sabi, I want to ya a born bra. And now, so what's now born a brand when you're young for baby. Our ho, after 1 year by Jumanum to a Jumaya, unya, nipa baby ya or no more in Yankita home. After Yanon qua, or ne. Ebi namfoni bi yɛ Ghana for yɛ wakwantuo mu ebi nso yɛ German abrɔfo bi yɛ mo nso wakwantuo mu enti wɔn nyinaa ho behia sɛ ɔmbɛba abegya wɔn yɔnko wɔn nua yi na wɔbɛkata n'akyi korakora na ɛkɔba sɛ beretie yi wɔsɛ saafo nyinaa firi Germany ɛne Europe ama ahodoɔ so ɛmra Ghana ɛmɛyɛ kɔdwofo so yi a ɛtɔ kyema ɛha adwen ɛni kwan sɛ basa asan sɛ wɔn nyinaa behia brɛ ɛde aboa wɔn ho yie aba abegya wɔn adamfo yi ama sɛbi wɔn na di nka de atwa to koraa ne nyinaa ka ho bi ɛna wɔn nso sɛ yie no ɛkɔba sɛ kyinkyin a yɛna na Abusuapanin sɛ ɛmra so December ya ɛmmoa nti wɔn nso sɛ ɛmra so March
bosome miensa mu afim pimienu ene aduonunsia emu. Therefore say consultations with individuals and communities across Europe, Ghana and North America confirmed that a later funeral date is necessary to allow these people time to travel and participate. As a national icon, his funeral is not merely a family rite, it is an international event that must be handled with dignity, respect, and proper planning. That's what you say. One sabi a yonkofo ene amansan ye wa ma ho do so twetwe nkomo no omu nyina akọ benkrom se ehun be nya pa se na yie no ebe kwakọ echire kakra eni kwan se baso December ya enko echire se be omu nyina benya ebre e de aboabo ho aba abaye kodwofo so yie sansa kwantu omu nsem o ba wonchi Ghana mem ha ebi ko anye Ghana fo omu nyina ba no enye se ofuti ya otena mu amesere meke wona etu da bi obenya bre na de abo an wa ba abaye kodwofo so yie na bibia enso ayeboko and I forgot also be him say as a national icon his funeral is not merely a family rite somebody can it is an international event that must be handled with dignity, respect, and proper planning. So jitum said that Lumba onya busuya no nko ade awo da bi oya mansan ni wiase nyina ade a enti na yie no enye se bia na yie ekwo na busuya yo pa akoso na nsuta ekwo nko na enya na ombeye Ghana ebibi man any wiase nyina yie enti wo behia se sabi abusuya mu mpanyifo ne wona kenya beto ombo ase ama wa hye ne ma yie na ma ni monyam ebuo ene yie se fata kodwofosu no ni nyina adeti ama hye ene sama ene monyam na bi aka na abusuya ene wiase nyina enti di kwan se sabi nipa bi prom se chinchini akwan bi aso ye that Lumba ye 13 December ben na otwe yenu ntem e wa bra mententi ase akwa nya maaye e wa bra nipa bi wa kwantu mu omu na akwa nya bre so wo de epa enti omu de omu se ye no enko next year March and nti e na ne ya putupu ya busu yan ka bi nhemu omu de krata ba bonten ye de nyina mu amane bo enso eso nti abusu we quick one and ye ba ya ye de ebesom na ye besre ensem no ya akọ ha adwen pa na se de bi e ka no we nya asem a gidi se bi a se abusu aka se omu na e ko benkrom a omu ntimi nko abusu apanyu go vus na na wadaroma we de mebodi na aka asem wona ada abusu na no kre nenso eye de ya onko ntimi nya ma na nye yi o eye de ya that Lumba ni nya ma brempoma afi ofa ya poku no aka oji omu na adwen che na mu na mo kabo mu awie yi ti se empo mesre me kan mu chemu se mo kwa na mo na mo na jitu ye se 13 December na akoba se sabre abusuan no fa bi hu ne se da bi sa da na kura bi ntie bi a emmoa so mi ma adwen na munya bibi mfa abusuan we de wadaroma mi ne se was asem we eye asem mo betwe ama da bia na we ka we na we toma ne we na e good at Lumba no mu ase ti we de esre na Abusuapanin wadaroma odehia me nsem fata se metimi aka bibi de achore nso de ne miza woni mu amesrewo a mekoto woni mekura me nsem koto estros nana mesro ti de wadehia yi kan na mu na mo nkamom na ebra abusuan obia agitum se ye da Lumba ye bebo ano mo mfa nhye na obia ho ento no esan se zia opie koye monten so a billboard si ho ye se 13 December ye da Lumba ye ena ne ya so krate ya ba that Lumba na immediate family enso chere se da bi anye 13 December na emom aye from 10th March edikosi aye 15th March we be koso won kran de bi nso akoso okumase ti ba sa na ya akọ hadwen so ho efie mo chechero sem chere se enyina ekoba sa emwa so nana wadaroma we de mesro se minimo ade ebia na wayenhye ebia wie enya hwe krase waka na nso me we nka se 13 December na se sabio 10th March na mom de me kan se no wade hye ni nhia na mu ina mu nko benkrum ebra mu ye yi na bebo na maye esan se abusuya woni bedi adanse se sabre ya akoma wosoro Abusuapanin sise mama brempomase da bi ofa ya poku that Lumba ofa mama jena jamfi that Lumba mama mi se nua afa mela ene woni aka immediate family se emaso ma China ene woni aka che se emaso no papa she no ade no ujidi ye pa se abusuya nti aye se ebo 13 December nti be ye ni ye fa no kren kasem se ye pa se ko 13 December chinchina Abusuapanin ka se emra so a ti beboa ebia na mesre me kan ye bom pais nya mentima bibie boni bia nsi but e bi kwa na mentima wase bi akoma na so san se fa bi nyentum so na abusuan mu nipa bi ebia nyame that Lumba nyame dia na bi nyentum na waka sa wo de okusi na waka sa de yati ase kwa ma konye kusi no yensi ya po ye na ma wa tini ye mu no da bi emwa so nti na yesre na no madaroma aye Abusuapanin ko fusu afa abusuan mu mpanifo mo ne abusuan fa nyina nhia na mu nyina mo nko benkrom esan se maame eye akoso abempomade na se ho aka me ate ne se o se obozo hu de ku ni nua ena sabe ye ka se wo se autopsy enhwemu gu so koso na madaroma ade na mo ntwen ma autopsy nye wie
Emma yina ye hu die komu pote ansa na bia na ame aye brempoma ne busuafo nkai na wakoma to mo ye mu a mate ase ne akopɛ da Lumba krabe sanse si a kina nko se mo kopɛ mu ha se de mo kan 13 December ye baso na bibi kosi akira o ya nipa bi kɔbɔ mo so bo e ba san so a emmoa ema oman ne entumpo na no we esre mo a mo de hye mesre na makasa kakra se mo ne abusuan na antanase na se 13 December na abusuafo do no ahu ne se emmoa monte ase na ebra a mo hwe ebebo ana mo ayeda Lumba yi esanse me de me nkwara adwum mesre me ka menyini yi se mo ka se mo ko ayeda Lumba yi 13 December ya menyini se bia be ne papemo me de sa na ma adwen ye me sa be ya akoma wo soro na eduba bia we tuma ne we na we tuma ne we na we kura ajiwe fon de ahwe wo no 13 December no ani e bia gise du ha aya asemo obusua enti yesre mpanyufo mo mayi na yenka mom na Lumba ono no nyi obi a ne nsem da abonten na ko banse ne wachi se we kawe na akoha adwen pa nyame fa na kransi da nkwa mayi na ibi hia wo so ahemamu ne ne agya nyankopon atoro se dwom na bibia ahye twedi ampo nyankopon de animonyam na kai sakrata we abusua wo mo nsa hya ase no aye 14 member direct family committee no yefo mo di ntodwe na yenhunu na bibia nyi se de be ya wo hwe obeti ase e fa mo so kye se yi no e ba so 13 December ya o mo bo enyo so no abusua enti se mediki aka cho no 14 member direct family committee o mo kye se yi no e ba so 13 December M1 no ye enti o mo so de da wo fra be e ye ofa Robert Apoku Jemfi that Lumba ofa maame amisa enua eno no ya ofri yefunu ba komo afei ye maame NST na brempoma afosu aye maame akoso abrempoma ono ska ho bi that Lumba nua ba penni afei Mr Mela Atakura ono ya that Lumba ofa ase penni yes maame fosina afosu ba ene Mela Atakura ono so eka ho bi ne sa hyase bi afei Mr Yaw Akosa ono ane papa shi family confidant so ye pastor yes nese ono abusu ano so info ni bi kura ba abonten chese papa shi ono that Lumba enye nne chese mrantibrem nyina okay abusu ano to your family confidant or science so nyame nipa yes so family confidant men kan say na pastor Sami Jemfi ono so ka ho bi afei Mr Emmanuel Bote e ka ho bi afei na adomaku nyame che Abusuapanin man for bogo Ashanti ahin that Lumba ka say adomaku nyame che ntufu yi adomaku emi di mechi jawa say me kwa me dem wodin crown na adomaku nyame che ono so chere say e ni ba so 13 December ya emwa ti was a baso next year March said ya o match na afei ma me Georgina and afei ma me Gina Jemfi there's a ma me Gina Jemfi the ati ne say that Lumba ma me nua ene ma me Gina Jemfi and so when say ma me amisa ni nua people ene ma me Gina Jemfi and afei na hima Georgina Nyanten onso ka ho bi mama China and so ka busuafo na wo pa akoso no o ka mo ye nya asem ketu akra afei na afia kobi na yankwada wadaroma and afei mama Kunadu ene mama Esther o nyina and aka bo mo 14 member direct family committee o say ye no baso December ya emwa enti emra so agya nyankopon ya adomwa next year March na afei bia enye boko and so on disakrata e ba abonten na no dwada ya afei de ya be piso ene funeral flyer na say poster ya che say ye no ampa ema so this year e ba so March nti say ye hwe 13 December Abusuapanin akan ene de say ya immediate family omo abusua bend that Lumba so de ba todwai emu de na big na nemu ye sorry na be yaspontwi na ma bibia and so ayeboko abusua midin e de kwabena abusu me da se pasa ojebre na wo hwe me bo mpa ya na wakai Lumba abusua se nyame emwa na oma asochini bia ebo bia nye din na ogina nko benkom na brepemu a wo se fata obi a wete ne wase no ya peda Lumba krabe na bibia ayeboko na de mpuntuo abre o man Ghana anyway asina ebrepem yibishia nyame nkan yina ho no mo ye ho ban makra bye bye.